the impending conflict or say a prayer erinche ebebano abusiafo na otwe akọ abetro yembium Chediampon yawo adumunti edaso ete enkomu kwacha emu nyinara yene esua the great controversy or say ntawantawa di kese no na achi mu no yene opese ye hwe na etoso adusua etoso edubaako no atifi asem no or say aprapra erinche ebebano ye basisia so wo entiase bebre efa abo na gina ye ebinom se sebe eye code bi se wo kokese bi eda ye ni mu aye twen se ye Christopher yi no na yesisi o no ba wu so oba na ade abo na ewie mu kakra se de pefo aka no nti anya nwanwa se ebeduru osum ne kwasiarasom ye de sa amara no ebe chechire ye tie mo kwa yonya obonsam nam so a wo de twini ba bebre ekọ baby make so mo ko hono ko sei abusiafo man de share adofo no mo ye bema mu nyina akwa ba ye de nchia so nkonso nam ye ngaji nkopa Yesu Kristo so ede ema mu nyinara ye mi yie se ne woni yen ade ni yie wa hase no sara na monso mu ni abusiafo tweri ampon yankopon ene monso ade ni yie Yebesan Adam asesron kokwan so se de biarada mode mafidie edito London Ghana memenda kwanfo Sabbath school na fe chosem mu empensen mu se na medi kankan ye no kwota mu nyinara ye hwe the great controversy ana sento wantawade kese ntokwa kese a eda bone ene papa entam no ye adusua ne bebre na atwi mu no ye hwe ne etoso dubaako na chese aka adusua no kakra bi ne de kwota yi aba na wieye se adusua yi ya ye bebre e wo YouTube se opese utie bia oko London Ghana SDHH YouTube channel na obetimi ehun se adusua no e wo ye so se oko channel no so na omia subscription button so uwie so na omia adoma no so de e kire ne se yes adusua ya won so benya video ni bi straight na won so watie utia ma onkwa unti no awoso akoma obi nso na obi nso anya bi atie maboafo no aye krado na ansa na meba be yi o machram no ma yenkutie anwom free London Ghana memenda kwanfo church kwafo homra Is thy love
yɛda enuanom church kwafo ase enwuma ɔmode abedi yen adisua yanim ene ma memfa mani enhwe fidie mu hase me wa akukudam wo ha wo mabom ho pa ma yekrado ɔmo bɛboa na afi adisua yi yɛde mu nkyerɛkyerɛmu ɛde Abraham Media musonfo Bismarck Mensa ene yewo adom me wo Elder Kingsford Duaboama eka me ho ɛwɔ hase Elder Kingsford yɛmo akaba great yɛda asese ndenso yɛto nsafrɛ watimi aba me kɔ manimu a opani kyerɛ ɛda kɔbra kyerɛ ɛna ɛte ɛhɔ no opani kyerɛ yɛmo akaba great yɛda asese ndenso watimi abɛka yɛ ho na me kɔ ne ɔte ɛhɔ so a me tra da tra antichristi Christian Obin apia ena etio no antichristi yɛmo akaba great yɛda asese ndenso yɛto nsafrɛ watimi aba na yɛnyina yɛsɔfo pani Pastor George Boachi asiama nso enete etio no ha no pastor yɛmo akaba great yɛda asese mu nyina yɛto nsafrɛ mo watimi aba ansa na no katewani ahobrase mu babia wo biara na mema Elder Kingsford emompaye emaye adumura yɛda wase na biem soso wakoyɛmoa wato nsafrɛ yɛn osi yɛmra wo nyuna ase ɔmɛkyerɛkyerɛ wasɛm ahon konkron no amedi anim ɔkyerɛkyerɛfo pa no ɔmɛkyerɛkyerɛ asɛm yɛnte aseɛ na afei yɛmfa mu adesua yɛmfa mu yɛ branch odi animonyam kɔso hyira yɛn ɛne da yɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen great or see the impending conflict last week na yɛhwɛ adesua ɛtɔso eduno yɛhwɛ spiritualism ahonsom ma adesua no kwasɛm sɛ maboafo no boa yie pa ma yɛhu sɛ saa mawu masɔre na makɔ ma mene nyankopɔn akɔkasa ɛwɔ asamando ma nyankopɔn sisi na obi awu yɛnte ase yɛkɔ akɔhwehwɛ mu yɛkɔfrɛ saman yɛakɔtwerɛsɛm mu ama yɛhu sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ ɔbonsam tumi na ɔde yɛ ɛmfiri ɔnyankopɔn enti sɛ wo obi a wodo ho ato saa nneɛma no so a yɛhu firi saa nneɛma no so sɛ ɛyɛ ɔsom a ɛbɛsɛe wo enyi ntrɔsɛm nyina so bia fast ɔkɔtwerɛsɛm krampo a sɛ na yɛkenkan wɔ Leviticus ne Deuteronomy no wɔse wɔ mo a na ɔmo ɛfrɛfrɛ saa nneɛma no nyankopɔn kra sɛ ɔmo nsi ɔmo abo krampo nko ɔmo sanse na nsunsuan so bɔne mmoa ɛma wo ne onyankopɔn ayɛ nkodi anya nkofa no emu ensikna ɛma wo kɔsom bibi foforɔ saa adesua no ɛda so wɔ channel hɔ so wantia bɔ mmɔde akɔ London Ghana Ezie Church YouTube channel wobɛtumi akɔ akɔtie saa adesua na yɛ kama paa yie ɛnɛ yɛde toa so wɔse aprepre a ɛrenkyɛ ɛbɛba ɛnka abɔsɛm no yɛfa afiri John chapter 17 verse 17 John 17:17 John 17:17 or say ye won kronkron wɔ nokorem wasɛm ɛyɛ nokore amen great yɛbɛ yɛkɔ yɛnimu a akenkansɛm we ɛbɛba mu na afei yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ the impending conflict anaasɛ aprɛprɛ a ɛrenkyɛ ɛbɛba no kwasɛm sɛ ewiase mu ha sei broni ayɛ afidie foforɔ bi a ɔse yɔfrɛ no biochip anaasɛ very chip saa biochip we deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ kitikiti wa bi akɔsɛ chip kitikiti bi yɔse ne kɛseɛ bɛyɛ sɛ sɛbe ɛmoa ni baako ɛno na yɛde hyɛ onipa adwene mu na information a ɛwɔ saa biochip ne sɛ wayaresa wapomuden abakɔsɛm nyinaa gu so enti sɛ yɛde hyɛ onipa adwene mu a na yɛwɔ scanner bi ade bi a yɛde hwɛ wo mu ɛtwe wo mu nneɛma na yɛtimi ho deɛ ɛha wo no ɔsɛ yɛde adeɛ ne kɔfa ba bi a yɛde chip ne hyɛ a na yɛtimi ahu wo yare ahu information nyinaa na afei diagnosis ne whatever ɛwɔ sɛ doctor ɛyɛ ɛfa ho bia no na wɔyɛ saa chip wei no ebinom nte aseɛ ne sɛ ɛno ne seseses no anaasɛ aboa no agyinaeɛ ebinom nso wɔ ntiase bebree ɛfa aboa no agyinaeɛ ebinom sɛ sɛbe ɛyɛ code bi ɛna ɛwɔ nnuane ho nti wa bɛkɔ akɔtɔ saa sɛbe konkomu aduane na saa code no ɛwɔ so no na kyerɛ sɛ wɔn nso wagye saa aboa no agyinaeɛ ebinom krampo sɛ ɛyɛ United Nation aman ku a maka bomu a ɔko ba na ɔmo atoto ano na afei ɔmo ahwɛ ɔkwan ɔmo de bɛfa so no ɔmo sɛ ɛno ne sesesesi no kwasɛ ne sɛ ensem bebree sɛ dollar yi a yɛdi krampo no ɔmo sɛ code bi wɔ ho a woka bomu woyɛ nkonta na keka bomu a wobɛnya sesesesi na kyerɛ sɛ
666 no eno ane dollar no nsem bebre ene wo saa we nyina nso ye obonsam na ada ba kwa ye ka se ode be disguise no kwasem a ewo okon a edi anim a ye ba no a eye osom kum eye osom obesom hwan ehu ntokwa ene ewo ye no hwan na bo osoro ne asase ntokwa ene e ba abeko ewiase no saa okon yi ne da anim a ye ba abeko eno no obonsam pese ode saa nkunim no ompese ye de saa glory no be ma ne obo osoro ne asase enti obetu sosa na fi wahu di babi odi oni pa be efa saa particular lesson we ba bebie yani ama ye hu okun a erencha ebeba no okun no e okun benya na okwan ben so na betimi agina ne aso saa okun ye no eno na maboafo ba beboa na fi ye hu adesua betimi asua afrimo enti eni kan enhwe ne edi kan no eni kan hwe ne edi kan no Revelations final conflict adisem okun a edi awieye no sene trosam ekano yeni kan enkenkan ebibi e Revelation chapter 14 verse 7 and 9 na afi ye be kan Revelation 4:11 so but yeni kan hwe 14 7 and 9 no Revelation chapter 14 verse 7 and 9 we are near huri aka Revelation chapter 4 verse 11 ni akasa kinkansem yi abom ni ahwe okun na ewo bone ni papa ntam no se ni sitie yeah Revelation 14 7 and 9 also no de ni kase tie mu se munsuro nyankopon na munhye no anuonyam efri se na temu don no edu na munkoto de oyo osoro ni asase ene epo ene asutire no 9 na obofo foforo a otoso miensa de won achi de ne kase tie mu se so obi koto aboa no ni honi no na oje agyina de si ne moma ana ne nsa so a amen na share Revelation 4:11 no so Revelation 4:11 and then so ka say yen erade ni yen nyankopon wo fata say oji enuonyam ni enidie ni tumi efri say wo na wo bo enema nyina na wo pe nti na wo ho na wo boy amen pastor ma me fan sure say free so asem titre ben ena Revelation dana di echeyen e wo hasi adesua yi no the way I see ehu no and the way I mean city ase no ma me hu say okokese bi eda yenimu a ye twen say ye a Christopher yi no na yesiesie ho na ye twen saa okon yi ebi say okon yi no ena be ma yaye nkunindifo na na metaka say ya nkosa akon no so a yentumi ntum kunindidum ne bi osesa okon na okudi nkunim ansa na wetimi ato adi nkunim ahye wade ne konkro no emnyam edisem enwuma yi titru ne ye kenkan yi no ema me hu se edisem no ankasa no sana desua no kiremu no enya symbols ne ma yi hunu no mu no titru pa na edisem nwuma yi edi ema yi but ne butaye pa na ye osom se no di kaka ye no osom bia na sentawantawadi bia ebeba anasa aba ejina Yesu Kristo ene wotamfo no ntem na saa okon no ye ntawantawadi no ne fapem no pa no e worship osom ena osom no o kyerese ebe ye bremu no eba be ye den pa na ebe gina ho nso so eno ne ebe hunu ne kwa Kristofo ene nyamsomfo a wode wo ho ato ho ama ewrade because I wish at this time tell you do nine no ye ka ye no a o say titemu ye enso ne nkrono atwe enso no titu no twe ya adwene si osum bia eye wonyankopon a ono obo so ni asase a wode ama yen se yenso se ye kwati sa asum we ya yentu yen konindifo enti na wo se yen koto ne obo osoro ni asase epo ni esuti to say ode krasam koma kasa a mining musua enkrofako se ebeya ye behunu se uyenyankopon no ye onyame a esese yeso because na wiase no ya babaji atum se
obonsam faculty kwa bi so de osomfoforo bi a abronita kra no deception no e na abisi ho yes na deception no abisi ho no se wa ma ye hunu se ase adesua to so nkron no bibisa epie mu yes so ase evolution ase ye free emu bi mu na ena ye ba ya ne aba be nipa ara ro so no se since sa de ye kan ye nsu mi hunu se konkonti ba bi ada no di paso so da ba ro bon sama masa de na ba besi ho ena nipa di akire ena nipa dwen eye won se enu mu na ye free bae ba de sua ide di pefe ma ye hunu se onyankopon enhihye ye mu no owo osomo a ode esi wa ma yen na ye nya ne ba bia so se di emransem do no ye to so nan no because the Sabbath worship no ena da na di ema ye hunu se ye nyankopon no wono na wo boss ro ni asase eponi ne wo mu nyina nti obi biara wodu di homeda no so no ema wo hunu se wo ye obaade na se wo ye obaade de a ese se wo som ne obo wo no ena na wo som ne obo wo no so ma wo hunu se ese se wo di eni buo ema no ba ro bo sam se da bi because if you konkonti be mu na ba na if nema mu sare de ba de a obi anya ne wo pe enti na yesum nyame sum no ayesa na no oboni ni die eni ho no because ne obon sam adwene a odi ahye itim no bata de sua no ama yehunu say we are created beings a rather than a boy yen this rather than a boy yen dia ese ye dey allegiance and I say ye no twi kasem I don't know how but ese ye dey yesom no emma ne obo ade a wo ye onyankopon no ba no bon sam pese o ma yehunu say entisa nti no ma nipa time homeda no we hate Sabbath. You don't want to hear Sabbath. Your point is say this Sabbath ni to dia ye be do nyankopon to say one na oba ade na enso so ene no adusua no anase akenkan se mema ya kenkan na me yehunu say esese yesu me rade na kakra me de ka ho no eye chichemu eye enkro no say ono osi ni okoto aboa ne honi no odi ne gyan ni bi because of that in no entawantawa die bi ba because obonsam na da na ba and wa fight of or try say kobekum o ma Yesu Kristo ni nkunim asembia no so na Yesu Kristo di ne so nkunim na ente so na chidifo no e na water ye no de sa deception no this time na da we eba na da no de ba no say yenkoto aboa no ene ne honi no na wa koto no na wa ni ne gyaye no that means say we are tamfo so your tamfo ma obonsam dia esese wo persecute esese wo okuwo esese wo se wo say esese bebre mia bebre a sa de yakoso enti enya hwe yi se na adusuan de mai nkos ntawantawa die a etwatwa eba no egina obonsam ne Yesu Kristo a sebi o dia prepare na Yesu Amen. Me da se pa pastor me da se pa wa bie ya nti abusiafo se ne pastor ka no nti wante wadi edi animu ba no nya chip bie di ba be hye utirimu e yo som ho asem at the end no hwan na obesom no ne obo soro ne asase ana ase den e na obesom e ye ho asem e na ye ka great yanto aso na fe yenhwe ne edikan o se eno nso the coming crisis or how are ereba no eno nso yenhwe how we di animu a ba yankinkan bibi kakra ewo John chapter 16 verse 2 yiwi a yebesa ko Matthew ho na akwa Matthew chapter 10 22 na fe ebetimi a yakan 2 Timothy so yandikan hwe John 16:2 John 16:2 osi obetumo efri hyiadan mu mpo ebre reba obiara obekum no be susu se or the reson onyankopon amen na fe wo hwe Matthew 10:22 no nso a Matthew 10:22 onu nso se na midinti nipa nyina betamu na de obegina ano akoduru awie no onu na obeji na nkwa amen great na wo hwe your friend is saying 2 Timothy chapter 3 verse 12 no so or the 12 so say everyone who wants to live a godly life in union with Christ Jesus will be persecuted. Say obibia obepese obebo onyankopon bra a enam Yesu Kristo so no
obetata no sana second Timothy so futuo no so ode mai wase great ye nto aso na fe ye nhwe mfoni ban ena sa akinkansem ye twakere ye efa womo a dikanfo no otaya ebo mo experience wo mo nyamesom mu ye nhwe bia nokro bia no gondompo so ho sa said the sofo di kai edema ye no se osom ehu na enipa bebre behwere wo mo kra no no kre se wo hwe adesua no test odidi ka ma ye na John 17:17 or say sanctify them through thy truth. That's right. For thy word is what? Truth. Yes. Onyankopon asem a waka no eno obonsam sentesa ene nipa bi so akodi nyame achi se de nyame aka no chinchina achi yesu be dey de nyame aka na ebedi so ye besom no ene obonsam so afa na da akwa so akonya nipa ne bebre se mo so medi machi na de nyame aka na nya dey Enye no kre can I what free and evil so I will get garden of Eden. Yeah. And the moment share the spread that could do. Nipam pim. Now when was a crisis in a eba no efa somo no. Wo a ubetie yes Christ asem. Yes. Na bedina asem so. Yes. Na so ubebo bra ese a efata se onyame ehwehwe firi wo ho no. Yeah. Wo so obeta. Evi se efiri soro ena obonsam atai onyankopon eba yes Christ a wode ne kra ne bra na bra bo beto ho ma ye no abesi ne. Enti obi a wo babra bo kronkron bia no ota no wo so. Enti test se kenka ene nyina no. Wasi bedru ba bi kura be yikura fra synagogue ho kura ma ankoko. Those days na no wo ka. Enti ye de ba ye na wo bo bra pa kura na wo ka no kura ya asafo mu kura no nipa no kura bebre nya dai empe wasem ye beta wo. Enti wo nyame asem no ene na de fana crisis na dey aba the coming crisis in say wo mo be di Jesus Christ achi no wo be huna mane ye wo be ko ha na how ne amane hunu epa mu enti wo se Matthew 10:22 wo se ye de mbeto afiase ye de bi kura beto afiase obe ya yakayaka de wo se adesua no amiate ase se ye Christopher ayafo nyame asem no for that word is truth no ne edi akire no ye hye ye sapo mu nsuo enye mremaye enye bete maye ohanu mo be ye din yes Christ ka wasi mpo ye fiefo ye busuafo on beton ye on be yama eni nti no nyame asem a waka no ena esi edi so na so pese ojan kwan ni awie ye dia ene di onyame asem so we say the so kan nipa bebre Martin Luther nom enhuna mane Wycliffe nom chese nipa bebre do mo kra ato ho ama onyame asem enti aseminu mienu a ye di akire se yesu ye carry torch no. That's right. Ni ema kane ne hire ne emu onyame asem no owuo mu o enkwam o ye nyina pinti enye se ya ba ha begina ha beto no mu na na me ye Christopher na na ma ye fa onyame asem no eye de wo se obi busa asem bi wo se adenti no ta ne ma mo ate kan wo se because Christopher no onyame ma no ye live godly life elinti na ma empushi wo mo so medai o betaye na si ye lead godly life ni e fo onyame asem no ota no ho pa eni ota ne bedai wo yire kura ne to no do beba ena ade ba ko so a aya asofo mention ya na me de pa ne homeda no yes eni amre ne nyina no ma ye dai wo mo se eye nokore nenso homeda de ye dai ye yefiri ho wo yefiri ho da bai wo be wu no yefiri ho ene ko betena so no aka se munyi homeda ne mfiri ho na ko mehuna mane nenso enam so nyame asem no eye true na eye ho untimi nyi ba ko mfiri mu ne ntino wo so wo mo be keep ni nyina no wo be dai wo be huna ma wo say the devil is already preparing professed Christians to receive the mark of the beast eno kre a Christopher amapa bebre wo hono mo ne mark of the beast no my day o mo age ne bedru bebre a owoso no beba no ho ne be hu nyame ma ene wo mo a enye nyame ma eni ntimo miemfo nyame asem na nuanom na yen said ye sitie bia no yen sacrifice ya brabo na there is more blessing
ahead of us. Eche owuo no a yebewuo no. Onyame nhyire ne dem nti amen. Amen. Me da se openi kire wa chechi mu kama wa famre a chechi mu kan memu ada ho pefe yento aso na fe menko antichrist wo na fe yenkohwe ye bi hu aboa no ofan edikan identifying the beast no na edikan no yebekọ Revelation chapter 13 verse 1 and 2. And also yenhwe babia osi beast no sorry free na fe one man no sa to me no yenko Revelation chapter 13 1 and 2. O say na mihu aboa bi a owo mendu any train so free pumu sorry na himotre du bubone men na ebusudin wo ni tiri ho na aboa mihunu ni titi se osebo na ne nan ti se osisire nan na nano ti se jata ano na otwease no de ni tumi ni na hinwa ni na hoodin kese emano amen amen edabo ama infoni be na Revelation twahwe efa saabo yi yo menu Bismarck me dance so you can kind free Revelation chapter 12 3 and 5 wa daddy pefi say mini 5 oka say and she brought forth a child who was to rule all nations with a rod of iron and the child was caught up unto God and to his throne. So you can free chapter 1 or 12:1 oba oka Kristo ho asem na ehunu se emrebi so ya obonsam enam tumi bi mu na ka obese oyi Kristo Yesu efiri ho ebetimi ehunu afiri Matthew chapter 2 verse 16 to 18 emra ya wo Kristo no Herod epe kwa bia so se ba bia Kristo hye bia no wo se yeden okuno enam so ma okunkum amofra bibiria the sa tumi a woka ho asemi beastie obonsam enenam kwatikwa bi so ekofa Herod so a ka opese odi oyi Kristo efiri ho onyame mi ehunu se tumi a ye ka ho asem no political and religious institution amamuo ene osom ekuo bi ene sa tumi no ekohyemu na ekoba ne sen Revelation chapter 13 a ye ka yi wose wo ma dragon no twi no kura e beka ne sen otwiase no tumi sa tumi no onya free hin onya throne onya konwatena so sa nya tumi power se ko ehwehwemu anase prophecy mu a ehunu se mere bi du ya ohini bi ba so a na friend Constantine na Constantine no obeye o Kristo ni ewo Rome no obeye Kristo ni no na adwen ne se e wo se abosonsom niema ekoso no metwe abosonsomfo no e de omba Kristo anase nyamsom a mesoma be hu no enti o ma ehihye bebra na ne onyankopon asembo abura na emom e ya abosonsom e be wura adisen Kristo sum na de edimu kura ne se emre mi du ya ofri Rome eko Constantine a nemremi wo Turkey na mra ofri ho no e ma tumi a no wo Rome no e be ye vacant power no no enti ma pagan Rome e de sa tumi no eko ma tumi foforo na sa tumi foforo no e na e be ye what the same pagan religious institution e wo ho a ye papacy nti emra ofiri Rome no e ho na ne tumi no wo no akọ Constantinople nti tumi e wo Rome ha no vacuum de nti sa tumi no ekodi religious Rome ho anase papacy ho nti se ka beast no ho asemo a nyese enipa name is a political religious institution. That's right. Ye papacy no. Na onim difo bi eka asem bi. Me pese me kan wo say by removing the seat of the empire to Constantinople, Constantine made way for the Bishop of Rome to exalt himself above all men upon earth and above the God of heaven. Sa
nsɛm yi yɛhunu firi ne twerɛ anaasɛ krataa bi a ɔtwerɛeɛ, the infinite importance of the obedience of faith and of separation from the world, page 16. And a philosopher bi so a friend Thomas Hobbes also ɛka asɛm bi was say the papacy is no other than the ghost of the deceased Roman Empire, okay, sitting crowned upon the grave thereof. Let the person or children say, see, a cancer papacy no, na eno ne kodi ancient Rome Empire no, e kodi na de. If you say Rome kesia na wo no, yeah. A fa baabi no, oko Rome say a fa baabi no is a 60 state. That's right. E ho no na ye papacy no seat. Okay. Nti ho no obenya tumi a na won so wode ye dan, wode du ni dwuma. Yes. Na no na ye hwe Revelation 13 ya wode ka kire ya. O ma na da adi say apostate religious power no. Yeah. I rise out of Rome no. No na samre wiase nyina no system of worship a ye ka ho asemi. Abedi ni nsem. Anyam sum pano a anasa twerɛsɛm no wabedi mutumi. Na say kan John chapter 10 verse 13. Yes. Bible no eka nsem bi wo ho na mepɛ se ye bekan. Okay. John chapter 10 13. 10:13. Any Luke chapter 5 21. Oka asem bi wo ho. Ni emfa ntoto ho de ye kan. Ebia obi adwen be ye ne na. Adenti ni ye kasa. John chapter 5. John chapter 10 33. Okay. Sorry. Okay. O say Yudafoɔ no bua no sɛ enye adwuma panti na yɛrebesi wo aboɔ na abosonsɛm ntra efiri sɛ wo a woyɛ onipa no woyɛ wo ho sɛ onyankopɔn. Now oka blasphemy ho asɛm. Ti yɛhwɛ religious institution a yɛ kan mu asɛm a. Yeah. Ɛno nko ane religious institution a ɔsɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔde bɔne kyɛ. Nanso twera no mehu sɛ onyankopɔn na timi de bɔne kyɛ. Because Kristo sɛ yɛnam no so ne yɛbɛkɔ agyanse yɛke bɔne kyerɛ no no ɔyɛ nokwafo sɛ ɔde yɛ bɔne bɛɛdɛ ɛbɛkyɛ. Apart from sɛ ɔde bɔne kyɛ no ɔma ne asɔfoɔ no de bɔne kyɛ. Ɛna tumi no head no ɛsɛ wayɛ no ho sɛ onyame. Ne nsɛm bi a ɔbɛka no ɛyɛ infallible. Ɔnyɛ bɔne ɔnyɛ mfomsoɔ. But one ɛnyɛ mfomsoɔ. Onyankopɔn kwa na ntimi nyɛ mfomsoɔ. Titi yɛkeka wɛnum nyinaa bom a ama yɛhunu aboa no a agyinaeɛ no a yɛka aboa no a yɛka no ho asɛm no ɛne tumi a wɔwɔ ɛne nsɛm a wɔsi ka nsɛm akɛse a ɛne onyankopɔn nsɛm no ɛbɔ abra. Nti ɔko no a ɛda yɛ anim no ama yɛhunu baabi a yɛkɔ ɛne anida hɔ a wɔsɛ kristofoɔ so yɛma yɛ anida hɔ sɛ yɛgye onyankopɔn asɛm no di yɛde yɛ adwuma deɛ a na onyankopɔn asɛm no nko ara no ɛna wɔsɛ ɛyɛ kanea ɛwɔ yɛ naase a ɛhyerɛn ɛma yɛtumi ɛkɔ yɛ anim. Amen. Amen. Me da se pa me say abusiafo sa subject we no ya na emu ye me na kwantwefo nkwa na fabre na ye ma ye ho kwa ma ho konkon no kasa kyerɛ ye me kɔkyerɛ semu ne atwa sɛ ye bɛkyerɛkyerɛ sansem mu ebia osoma wosom no onya kwan enkyerɛkyerɛ sa enema yi mu nti sɛ wonya kwanya na wotie sɛ adusua no ati no akoma pam na adusua wo sɛ usua firim no watimi asua edi afrimu yenhwɛ yehu aboa no so ofa etoso mienu da waboa kyekye mu ofa etoso baako no nti ofa etoso mienu nso no Revelation chapter 13 verse 5 no nso eka asɛm bi ɛwɔ hɔ no mo Revelation 13 verse 5 yenhwɛ picture bi anaasɛ mfoni bi nso otwa kyerɛ yen wɔ hɔ santi Kristi wa yɛ krado a patwa we say na oma no ano a odika nsem akɛseɛ ɛne abususɛm na oma no kwan abosome aduanan mienu. Amen. Amen. Great. Yo anti-Christian show either di kan kyerɛ aboa no the first part of it. The second aspect no nso say ɛna o akenkan amaye no wa mana ano a wɔde ka abususɛm ɛna wɔde figure bi statistics bi nso aka no ho wɔ hɔ no mo. Mfoni bɛn no twa kyerɛ yɛn wɔ ha se ɛfa aboa yi ho. Sɛnea elder akyerɛkyerɛ mu ne mpanyinfoɔ adi kan akyerɛkyerɛ mu no. Etwa mfonyini mmienu sɛ onyame nhyehyɛ mu no
onyame ma esom won bo se ne onyame ye pepepe yenti omo nso eye won fe eye won de se ombegina amanyame esen se ombegina ama aboa ya ye chirechiri mu a ye hu se enye bibia se eye onyame mra otu egunu na so wohwe Numbers 14:34 any Ezekiel 4:6 na eka se onyame emu no afi ana one day no eye afi enti se ode toto sa 42 weeks na months na okanwa na say prophetically no 42 months no the base ode time say 30 days na say 6260 no enti say utna se na kinkan tresem na don say tresem ni trobia ni na say a specific a year a wo say enye nipa bia say eye tumi a edi asasi so pese onu no chese onu na otimi ema mra bia no na say yadwene na ehunu say onya nti say yehwe a sani elder kan say a free pagan Rome no eba papa Rome na say yehwe history ana say abakosema yehu say AD 538 ekopim AD 1798 no na osan bia na friend Bethia no ye Napoleon sign obetu pagan Rome no a free papa ahini ni so papa Rome ni free ahini so nanso so say Revelation 13:10 o say de o fan no mum no ono so obefa no mum no mum na say nyame asem no adadi abemu wo nanso so obesia sane preku na che so obesia mana hoodin biem amna sia ba bedi ewiase so say Revelation 13:12 basa na mpanso so ene se etu ye ni hwe wiase mu nyina ene world leaders nyina di tumi ejidi se Roman asofo no omo ya na musini ema pontiff ye Rome hona Vatican no ya na musini enti se ewiase nyina nso so se esum nyina mpo no ye hwe Roman sum kwa na ye leaders nyina akọ ede enidie enitumi mpo omo amani tumi mpo se de wiase yentimi enhu de ekwe nyina no ono ne betimi de asomdua ye de aba enti eyade a enya trosem eyade a ewo ho a abem a edi susu ebem na yeto so no so yemhunu se one pope ba kwa ne friend Pope Benedict otosu dunsia o ma ni speech bi nipa be 40,000 ene ko wo St Peter Square ani nyina ye abakosema ogitumu se onyam kwasieda ene ye onyameda ene ye ma ne meme nyina da esise yesom enti se obi wo na se wansom kwasieda na so osum kwasieda na so de utietie nipa efa ahudie so enti nipa fa ahudie ne ene se ye besom saada no na ye be home na se eni nyankopon mra ye ka ese nyame da no eye memre da no enso sesa enti emiye hunu se tumi bi wo ho a onu so challenge nyankopon na enso ye de kwa awie ye kura na ye hunu se nyame ma ebetimi agina ebe frɛ nyame da eye home da eye memre da no obeta wo obeha wo obenya amane bebre nanso onyame ese obede obeji won awieye no enti ehye ezise ehye agidifo nyina aden ne yehunu se yedi nyame da no so a amane ohaw eda yenim yenya mremremre kwa nanso so no ose awieye no eyebeye nhira ene akwahosan amenyame mma amen great me da say antichrist say wabo mmodian such a difficult topic no
subject no watimi awaya animu aye no very simple ama ye ni afi so yen atiefo abusiafo yegusuara ye hwe adusua ya ha etoso du ba koi no kwasem se aye de pa yi se ne maboafo no cheche ye hu aboa no ene conflict na ota na nkasa na se ne esi ete omugusuara eboa ma ye nyamunte so se humeda no wo kasa u di humeda no so a okwan bebre so in fact koyi mu kura mpo no adwuma bi ko ho kura mpo na se ye fa kura na wo kasa wontimi nko adwuma Saturday kretimi wo yetimi wo free adwuma no mo yetimi kasa he wo mo adwuma Saturday dia ene yentimi mfa wo adwuma we ye ne ketwa the dia nimu na eba no emu be ye din pa sanse everything na eba be center around sasama antichrist kind and say omo pass that you and for no pass that kind of you say we are seeing na ye ba be World Family Day. Now World Family Day is going to be on Sunday. Every Sunday ne ye be ma holiday kese no na busiafo obi amfa trans obi amfa home obi amfa nyise o ma ye ho nhyehyeye so nyankopon so aye stating clearly eda ye mfa nye sa na ma ne nyina eda ye mfa home eda ye mfa so no wasisu dua se momfa nye sa de wi na momfa nka se me na me boss ro ne asase obonsam se nye nokre into opese o se sa asem no into nam ewiase amanyofo so ne mpenifo akese e de niam bebre ba wa ma wani anda wa wanhwe ya wotewa wo hu ne eko medam aboafo na se sene omotenten adusua na ma ye ko ye nim afa ye hwe ne edi awiye no na afa ye mfa ensori so no se aboa na wo pie free asase so no and also Revelation chapter 13 verse 11 to 18 no ye hwe sene mfoni a wo twakye yen ewo ho Revelation 1:13 kan free 11 ekopim 18 no ye hwe asama ewo ho o say na mehunu aboa foforo bi a ofri asase mu bae na wo men mienu se adwama na okasa se otwease yes na oye aboa odi kan no ahoodin ne nyina wonanim na oma asase ne won a wote so koto aboa odi kan a wasano oprano na oye nsenkyerene akese na oma ojampo firi soro ba asase so nipa anim na nsenkyerene a wode ma no se onye no aboa no anim nti odada won a wotete asase so no ka kire asase so tefo no se wonye ohoni ima aboa a nkrante epra no na ote asibio no na oma no kwan se oma aboa no honi no honhom na aboa no honi no mpo akasa na wama wakum dodo a wankoto aboa no honi no na oma nkitwa ne akese adefo ne ahiafo adehye ne nkwa nyina pnema wo hye won aginaye won nsanifa ana won moma so nanso obi ntumi nto ana se onton gidie owo aginaye no ana aboa ne din ana ne din nkunta ntra no enko 18 o se ehana ohwehwe nyansa de owo adwene mu aboa no nkunta nto ano no ano na eye onipa akonta nto ano na nakonta nto ano ye ahensia edusia ensia amen great pastor finally minim say subject we no eya na hiamre pa nanka ye de mfoni abakosem na ye de niema sisi ne de atototo ho but in a very simple way no mfoni ben na sa akenkanse me etwa tre efa sa aboa ya opie free asase isu yo that's it I can say sani ewo kano ye kase ye kadia demu na na ibetudi a chechiripo na so se be ye bebo ne tofa kakra bi na ya simplify na ma etiefo atiase no ene ne se oka niema mienu ho ewa ha on se woka aboa ahodo mienu baako efri asase mu
ɛna baako nso so efiri nsuo meka sɛ me sister Christiana tena halusia toso nkono ma no ala chechire mu chechire aboa na odi kan na oni otoso me na ofiri asase mu no ema yehu sɛ ɛne ɛyɛ little horn cancer beben ketwa obaye ɛsi ya chechire mu ameni abedi atum sɛ little horn no ɛyɛ papasi ahenie tumi a wɔde ɛbɛyɛ adwuma kosi bra mfinhyia empim apem ahanu adusia no wie yi a bate a ye kaso Napoleon ekutu no ba wo sama na ho ne foforo na sa ho ne foforo na wode ma no no se na kenkanse mi kai ni se ono na de tumi no ebebema aboa ofiri ensuo mu no eba eno se aboa no ofiri epomu ba no se ka epoa egina ho ma nipa dodo multitude ne aman na kasa na wose saa tumi no sa wo de toto na ho brase kwan ofa so a oba se odwama na enso ne nimimu be ye du be kasa se no na de toto abaka se America ho asem okay United States of America ho asem ampa so ye hwe ne tumi the way we see ne niema na to say tumi no a abeben no anase pepesi na wo ball no botofre na wo sorry ni asatu no but the satumi no bema sa aboa because say enam so the tumi no bema ne say ono na office wo authority no that's right to authority no or dane e de amane odi no ebe na dwuma e be yebre mu ene America ampa so mi twa ne tia ne ye hwe America o kasa ne wiase na yedi he wu na so kra se den kra o man nsaso a na obi eti enti no tumi no o de sa tumi no ebe ma no na ewiye bre mu no o de tumi no ebe ye adwuma na obeye adwuma ne such a way say o de nsoano no a ye nipa nsoano a obo din 666 no beba o de ba be ye adwuma o so nipa beton nipa nton nipa de be dia ni be sie mo maso ana se ye nsaso wa kyeremu se ne tie se ne ebrema kwan ma ye nkyeremu bebre no barade ba ko a wo kan ya e ma me ho dream ne se wo se wo no woni asondan oni bibia but what the tumi no man na odi abeye adwuma tumi ni de e wo Rome e wo Vatican ho e wo pope no de na adwuma but odi tumi no be ma no na odi abetan onyankopon akronkronfo na obesode tia onyamema ebeye bre mu na obeye niema kese etia onyankopon akronkronfo enti na mi hunu ne se sa niema we no mu no a wo hyehye ni nyina no ye niema ewura yesu mu kra ne ene no ye ni je religious of ye pe freedom ye padia emre adia emuda ho ene ye wranti ye ya kasa kra memenda fo kra no aya adwen sa se ye mra no kra ye di ekire no homeda no ase emu odi too much my enso ye yire fi se e obonsam hyehye ni bia odi benam ohoni no a o sese na ya America no so eba be sorry tie na religious liberty ni ma bibre na ekoso ni pedi ekire ni fi se no na yo na ye di ekire ene ye nya tolerance ma esomo aka entene ne akofo fa bebre abeka ho ene de sabe ye man kremofo kwan momra ya so meyewe ye me na me hwe program bi wo obi bi eba ene no yakofa sofo bi kra sabe onye ye ezie but ene no odwen puppet mu preach kansem dokwa kanse na aye den ete se ye ya hwe se ya hwe because se tumi no a wode ma aboa no wode be ye niema kese abesori akwetie wonyakopon ma ba na yemi den so obadwema ene be fa henie no irade nhye ye den na ye ntumi nyina na ya ye nkonimdifo amen yo open each last one ene si ehwa especially uko Ghana oka so free England ya mu kro we die mo de be nam wo America no bi apese okọ si ehun kwai obonsam no nam so a wo de twi nipa bebre ekọ baby me nka se o mo kọ ho no kwasai ebi wo ho no ma wo mu ye nyame adwuma na enso hwe ekwai a wo de nam so ko naive England no wo de twi nipa bebre adwuna se America is the ultimate place ese nipa bi akọ na enso awie ebre no eho no ta no kra be dey e be feso the dance of work say na ye dey kanepa it will be hard say obehu ezie ni say wo question
ye dress code sasum ka ne niema yeshi ene ya so dem a say ye so mpanimfo kra so rigina ho question say wearing of earrings say ye ma ye ne ye nyina no akwa sese ye nye Christopher yesro nyame say power ye be ya wo nam na da akwa so ba no bebre no adventist and say wo nipa etiwi ase no beti onyame asemo a edi yi sa otane amani hunu beba no ye beti ase yi ne yegyina manyame na ye sua trosem no na ye so ya nye yo me da say ada finally also for can be a Tom Adjumpa, say, America to me, say, oh, in certain Biana, ye dino ebu future, but presently, no more be happy. I was here, may now, young share Obani, Mema, our dear, Kosui. She said the America Becca Biano, now my for. O my person who could tiano. Nothing was already to me, our one, here to me, Cassia. And the young one. Say a bedru osumu ne kwasi adasom ye de sa amara no ebe chechire yen se de ya ka no se ye miani da ho ne ete ase a eno na bebo asiesie yen for what is coming na mum se relax de a eno ma betimi afaya ase because to me no o ye adwuma ne mrem America bomu se pa obi a man no nyina no ye hwe ye mam Ghana a parliament ya pass law so yentimi enye ho hwe adentia because aman akese no America di animu no akasa ti obi a ho popo saa so na mere no so a ebeti we ye ne ketua mponu no anti say final advice ne yesua nyina me ehunu se esese ye ma ye ni da ho ebi se o no ba wunhu se oba na ade abo no na ewiem kakra se de mpanyimfo aka no ti ye ma ye ni na ho na de adesua ya yesua no yemfa moyem bra na se ye dru ho na se nsɔhwɛ ne da ho a se kura adwuma kura ye beyi ye din na ye pa beya o se enye se ya beye kese asense inti ese we na ye kakra sorry ni nniema yesua wo ye yisu nyina ne yade a se yesua ne ye de hye ye ho den ese brebi beba kra ye nya ne se inti ebedru sa no na de yesua no na ye puba kakra na hye ye den eno ne ani da so pa no great amen madam nyina se abusiafo monso ye beda mo ase pa se mo de mo fidie ade ato ha se yes adusua yi se ya minim se anya ba wadwunu mu se enti memenda for de yo mo chese se wonko wonso memenda na chese wa yira na se wonko heaven sa na ye o mutaka no kwasem se memenda kwantofo ye njeje de okọ heaven na de onko heaven nye ye butaya no so prerogative of God nyankopon energy nyankopon eninim ye de no kwasem ne yeka trostem eneka enti wankasa ye ka trostem na wonso wa analyze ne ye ka no ene trostem na ebu abura ana se mbu abura nyansa bi wo mu dia na watu hunfo saa na ye nkyere enka se obi na ekọ heaven na nyu obi enko ye mu atan e wa hase enti men get you wrong enka se ye de ha na epese che trostem mu asem ena ye gina so na ye de ye analysis nyina onyankopon enhira mo na dasenden so ye no obesa hia na adisua no de etoso dubako no ye no aye katwani na afemi me opani kire enhira so emaye ye nyankopon ni abankese uno creative hoda ni pentimi sesa wasem da ifra body emfi ase onokro no aboye ho ba bedu sabre emremu eye den eda ye nim nanso ye wo nkonimdifo Kristo nti ye nsuro de ye nim de ye sro nse papa ma honhom no hye ye ma na ye nkonko kai de ya ba kirikire mu na enye ya ho de ne ye nim de ye honhom na de ma ye saa so ne ye sese obi obetie nkirikire bia no ma honhom no nkanya no na hye ne den ne ma ne ni da so no so enhwehwe no hu no so mfa mo no bra fi se mre ni hobio manipa ewiase awiye na ben onyame ma ho nkronkron no emra sase so na ye odi nyina no so ya no ekosi ochieda no o Kristo Yesu di munti amen amen